Ɔmo run no te sɛ Division 2 club. Ah, Zuba. Accra Hearts of Oak, ɔmo run no te sɛ Division 2 club, and now Hearts of Oak nya akɔnɔ. Wote din no a, wote ne traa, ahokeka biara nim. Nti ne no ansa Hearts of Oak wɔ hɔ na, I mean, wate din no, edin dada na ɛwɔ hɔ na yɛnim no. Kwame, nyɛ nie sunsum koraa ne nyinaa adwane. Hearts of Oak sunsum ne nyinaa adwane, Kwame. Ɛkɔ. Ɛkɔ, sunsum biara nim. Nti ɛnɛ Hearts of Oak mu ayɛ ha ha, players mu ayɛ ha, team ni mu ayɛ ha. In fact, deɛ cover team ni nyinaa, Kwame, you could feel say na Hearts of Oak ada mpan, ada mpan. And I blame, I mean, leaders a ɔmo running Hearts of Oak sese. I blame them, Kwame. Na ama team no ada mpan. Oh yes, Kwame, ɔmo manage team ni yie, ɔmo yɛ ni biara biara. And first no mpo a, Kwame, ne yɛn fa ne sɛ sɛbi sɛbi wiase nkɔ n'anim sei no, Kwame, na ɔmo run Hearts of Oak yie, na ɔmo yɛ nneɛma yie. At least na ɔmo yɛ nneɛma in a way a you could see sɛ, ah, Hearts of Oak nie. Na ɛnɛ yi a nneɛma akɔ n'anim, ɛnɛ yi a Hearts of Oak sika abɛ mu a, Kwame, ɛnɛ yi ɛwɔ sɛ nka Hearts of Oak kɔ n'anim no, saa mmerɛ na Hearts of Oak retrogress, Kwame. Na Hearts ne sika da so wɔ mu? Kwame, obiara ntumi nka nkyɛn sɛ Hearts of Oak ni sika. Yɛwura Togbe, Kwame, de na meka wɔ ha sɛ sika Ana 4 months yɛntua players ka yi? That is why I'm saying sɛ ɔmo a ɔmo run club ni sese, Kwame, ɔmo yɛ club ni sɛ Division 2 club. Ɔmo a ɔmo run Hearts of Oak sese, Kwame, ah, anya bia mpo sika akɔ Pobiman hɔ na ɛyɛ sika ketewa. Kwame, club a sika nim, ɔmo bɛtumi ayɛ this project ɛwɔ Nkran hɔ, Pobiman hɔ no, project a ɔmo ayɛ wɔ no hɔ. Kwame, club bɛn na sika nim ɔmo bɛtumi ayɛ project wei? Hwɛ commercial center ɔmo asi. Come the players nso sika wɔ hɔ. Kwame, sika deɛ, nyɛ sɛ bi ni ebi wɔ hɔ, but how they are running the club ana ɛyɛ problem. Ɔmo a ɔmo running club no ana ɛyɛ problem, Kwame. Nti wofiri sɛ yɛwura Togbe ɛnɛ ni ɛkɔ so yi, wate anaasɛ wɔn ho sɛsɛyi ana mpanimfoɔ ɛne ne di nsawɔsoɔ amena ehu deɛ wɔ mu a, woyɛ sure sɛ ɔn release sika ma ɔmo ntua guys wei ka na ɔbɛ release sika ma ɔmo atua guys wei ka? But Kwame, at the end of the day, wɔyɛ panyin na ɔwɔ hɔ. Ɛnyɛ sɛ ɔsɔre yaa na wasɔre na ɔyɛ bi na ɔto sika no gu no. Ɛwɔ sɛ ɛfa right channel, ɛwɔ sɛ ɛfa ne kwan so ansa na ɔbɛ release sika. Ɔbɛ release sika. Nti sika no deɛ, ɛnɛ yi sɛ yɛwura Togbe pɛ sɛ ɔtua Hearts of Oak players ne ka, Kwame, ɔbɛ release sika ma ɔmɛtua. But yɛnyɛ ne saa, it should pass through the right channel before sɛ sika no bɛba. Kɔm de nkurɔfoɔ ma ase right channel. Na Kwame, sɛ wobɛn dɛn? That is why I'm telling you that sɛ nyɛ Togbe na ɛrun club no ana Togbe na ɛrun club no. Yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔde club no anim a wɔn run, nti wɔn mu na ɛwɔ sɛ yɛ hold wɔn accountability. Ɔsɔ wɔn bɛyɛ account ɛde ma Hearts of Oak. Wɔn na ɛwɔ sɛ yɛ hold wɔn, yɛ busa wɔn questions, wɔn ka deɛ nti a Hearts of Oak club no ɛkɔ sɛ nti 4 months ntua wɔn ka. Kwame, big club bɛn ana wote bi sɛ big club bɛn? So Hearts of Oak is no more a big club. I'm telling you this. Off and on the pitch, they are no more a big club. They are just running the team anyhow they want it. Nti ne Hearts of Oak, the continental club masters, whatever, Kwame, ɛyɛ abodin kɛkɛ. Ɛnɛ yi hwee ni hɔ bio. Ɔmo ayɛ toothless, hwee ni hɔ. Ɛdeɛ ne na ewu bɛka Hearts of Oak ho hu wɔn de ade de ade bibie ni hɔ. A big club now do players ka 4 months, you expect them to perform na ɔmo compete for league? Then I'm sorry, Kwame, ɛnyɛ no korɛ, ɛnyɛ no korɛ. Guys ne korɛ, ɔmo ayɛ adeɛ, ɔmo ayɛ adeɛ. Ana Kwame, ene yi wasan aba sɛ utility bills ne nneɛma bi a ɔmo ɛwɔ baabi a ɔmo da saa Pobiman hɔ ne club house na ɔmo da no na ɔmo sa de bill wɔn. Kwame, mo document sɛ ne yi players ne tena, ɔmo bɛtena hɔnom no, mo bɛte afiri ɔmo sika mu anaa? Kwame, ɛ documented? Because I'm not sure. Nti afidie na ɛbaa yɛdeɛ na asesa a Ana ne all of a sudden mo start de titi players wei ka sika na mu ma ba mo saa de tete wɔn mo. Ɛna ɛsɛ sɛ Kwame saa mɛ dɛm yɛ sɔsɔm da su mu te sɛ 11 Wonders, because 4 months deɛ, 4 months na sika bɛ na ɔmo fa ne di sika na ebi ni hɔ, ebi ni hɔ tí ɔbɛ de akɔtɔ light adam light nso na ayɛ sɛ call credit wantɔ a wonyɛ. Nti na prepaid nso antɔ ngu a wokɔ da su mu na ne ɔbi a ɔda su mu ɔbɛ de anya ahokeka, anya adwenfan ɛde abɛgyina hɔ ayɛ training akɔbɔ match. Ɔno nti na mo lose lose na. Kwame, you don't expect them to perform well whilst they are hungry. Ɛnyɛ no korɛ da. Kwame, deɛ nti a mese me ne Alhaji Akan bi wɔ bi ka no, it go to a point, aberante friend Hamza ɛ manager mpo frɛ no ɛne ne di nkɔmmɔ concerning aberante no, ɛkɔm a ɛde no, ne payment ɛma sika a ɛka mo de no obiara no. Hamza Isa, Hearts of Oak striker no, obiara no ka kyerɛ ne sɛ ade Hamza nkwa na ɛbɔ bɔɔl no, nyɛ ɔno nkwa na ɛbɔ bɔɔl no. Asɛm Alhaji aka mi. I'm telling you, Kwame, I'm telling you. Ama ɛnɛ Hamza ɛ ɛ ɛ ɛ first ne manager no ɛsi ɔde Hearts of Oak ɛkɔma I think sɛ FIFA ɔsɛsɛn so ɔmo ɔmo ntua ne kaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo ntɛm ɔmo bɛ terminate aberanteɛ no contract no. As FIFA bi mu. Ɔsɛ ɔhia termination because 3 months ɔmo ntua aberanteɛ ne ka. Nti ɛnɛ yi ɔtest waters na hwɛ nti ɔmo terminate aberanteɛ ne contract. Ɛnɛ mmara no ɛwɔ mu saa, mmara no saa na ɛteɛ. Nti ɛnɛ ɔpɛ sɛ ɔtest waters ne hwɛ. Na a leader na sɛ wodi obi ka mpo na ɔbɛka anaasɛ ohia saa increment na ɔbɛka kyerɛ wo, then you open your mouth and tell him say ɛnɛ enyo ɔno nkwa na ɛbɔ club na what are you trying to say? You call yourself a leader? Ɛnyɛ nokorɛ da. Onye leader. No, Kwame, Hearts of Oak na ɔmo a ɔmo running Hearts of Oak nya yɛ archaic people. Ah, I'm telling you. Dabi, dabi, dabi. Kwame, ɔmo ntwa mo. Withdraw, withdraw saa asɛm ma. Kwame, dabi, archaic na sɛ mi obi atɛm. Ɔde withdraw ma mi. No, Kwame, archaic, archaic atɛm didie. Too harsh. Archaic nya atɛm didie. Ɛyɛ too harsh. Ɛyɛ sɛ ɔmo mmerɛ twɛm, ɔmo mmerɛ twɛm, all star naa na ɔmo. Use a different word. Kwame, ene ɔmo Hearts of Oak ɔmo run club no, ɛte sɛ deɛ ene asɛ ɔmo Kwame, ɔmo mi hu yɛ sɛ mi hu word bi a mi yi so o. Archaic yɛ too harsh. Akwame, archaic ni ɛsɛ adi sɛ tete nneɛma no o nneɛma. Asɛ nneɛma a ɛnyɛ bi. Aha, asɛ o nneɛma wayɛ, nneɛma a oyɛ. Nneɛma ɔmo ne Hearts of Oak nyinaa nyɛ. Kwame, ɛnɛ yi Hearts of Oak na meka sɛ ɛnneɛma mo yɛ Hearts of Oak no bubɔ deɛ ɛyɛ papa a ɔsisi ama mi tie. Ebi a sika no, baabi a sika no firi ba no na ɛsɛ Sika ebi bɛn? firi wɔn ma bi mu a. Ah, nti no hwan yɛ fa, hwan yɛ blame no, hwan yɛ nka kyerɛ no? Blame the owner no mum na wo blame Owner wɔn bɛn? a wɔn hɛ so. Ɔna bɛɛ, Kwame. Ne de team yɛ ne deɛ sɛ deɛ Hearts of Oak yɛ bɛka sɛ. Kwame. Yɛ na Togbe deɛ ne sa. Kwame, Togbe ɛna ɛyɛ team ni sisi yɛ, Togbe na ɛyɛ team ni sisi yɛ. Ɔne na ɛyɛ. Ɛyɛ de yɛ a ɔka ho. Dabi, Kwame, na meka kyerɛ sɛ. Ɔyɛ board chairman. Kwame, even akatua mpo a yɛbɛtua ɔka no, efiri hin na ebewie wo so? Efiri hin fa na ebewie? Yɛsɔre yɛ ana yɛakɔgye sika na yɛde abrɛ ɔsɛ gye pay? Efiri hin fa wɔn wɔ Obi na accountant a bɛyɛ ho adwuma. Wɔn wɔ accountant a wasɔre sɛ bosomi aso nti no ɛno ano bɛgye pay no, wɔn ho bi da. So you can't tell me sɛ Togo nyɛ hwee, ɔnyɛ hwee. Ebi a Togo na bɛ release sika maa yɛ a ɔmo ɛhɔ ne deɛ yɛnuru hɔ o. Ɛhɔ ne deɛ obi amfa ho o. Bɛ deɛ ɔrelease sika no nyɛ yɛ asɛm. Wo a woda ano a woyɛ panyin a ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ ɛnɛ sika bɛba a yɛde bɛtua ɔmo ka no, ɔwɔ ne anim wo, ɛnyɛ deɛ ɔkɔtua sika no. Deɛ ɔkɔtua sika no sɛ ɔte ne baabi, ɔno nyɛ ne dɛn? Yɛnim no, yɛnim no. Na sika no nfi ne ho ama abɛyɛ dɛ na aba mi a mi mi di tua. Kwame, nti hwan nso na ɛwɔ sɛ ɛhwɛ sɛ sika no bɛba no yɛtua players ne ka? Hwan na ɛwɔ sɛ ɔhwɛ saa adeɛ no? Ɛyɛ hwan a? Ɛyɛ hwan a? Management náà mɔ. Ah, Kwame, what are they doing there? Saa management wo deɛ, Kwame, nipa no dodoɔ no abɛtumi ayɛ o. Ah, sɛ obi bɛbu so asɛm na abɛtu kyi kama no, wodi wei yɛ management, wodi wei yɛ leader? No, dabi, leaders don't do that. Na wo sɛ ɛhyɛ no abufuo, ɛkɔm di nipa no, wode ne ka na wɔbɛbusa no, wo sɛ ɛhyɛ no abufuo. Kwame, Ghana ha nko a wodi agorɔ koraa no a yɛde bɛpam, yɛbɛ sabotage apam. Obi de wo ka no a wokɔ dan ka no koraa no, yɛbɛsa de apam. Ɛyɛ Ghana ha pɛ, ɛyɛ Ghana ha pɛ. You call yourself a big club? Ɛnyɛ nokorɛ da. Nyɛ sei na ɛyɛ big club. Nti ne Hearts of Oak, ɔmo run ne te sɛ second division deɛ. Kwame, dodoɔ na ɛnyɛ ebo bi ɛ wowi ni match koraa na eti ma 5 cedis na ɛyɛ te sɛ deɛ ama ɔbɛyɛ 1,000. Ɛ normal, ebi wɔ ha, ɛma ntumi nkɔka hwee. Ɛna ebi na ɔmo de Hearts of Oak players no ɛnam mu no na wopɛpɛ league agye, yɛde wagyi league dabi. Kwame, na Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ɔsi aberanteɛ a yɛfrɛ no ɛyɛ Emmanuel Antwi, ɛnɛ wɔsi Asante Kɔtɔkɔ nyaa no ma ne nkɔ.